Facebook and YouTube. YouTube no ɛyɛ Sompa TV and Facebook no ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. Ɛhɔ ɛna wobɛnyan ɛwɔ Facebook. Ti dwumadie yi ɛhɔ ɛna nam wobɛtumi ɛde akyi. Yɛtiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ nyinaa no yɛda mo ase. Nokure ni ɔhaw bi baeɛ no mu gyina yɛkyi. To the one for to money as you vende. Now, so you know, Munoda, what the door yen. Namunya break a crack, am I, and Yeguso? I can yama a boom tea. The Jidis say no, cause I banner say, baby, I know Munyano. Yamiadum, say, or Enyaye. The basis abre no say, oh, problem be my in na shall quite be fast so I best solve your free home. Is a munti, and na your hojumadi, your friend no, na Menim. Wednesdays there Apostle Paul Tofiakwa eba and then so yabete me ba akosia ajewa kodie boaten yabete ne e wo show yi so fi say suahunu ono ene da no baba kwaba ya me de Martin kwanso beti das mfie aduasan na fom oh sanam tete ho ka Ogas about who I'm tite why you sign up for share no question obi ho night na nkasa woko ayikura no na awade na kugu ho now try awade ho pori mfie aduasa 30 years asa o say shada boma baso obi di onya 2 years kura o twa no Ogas say that for share the baba bi mamutri nkwa and once me new aketwa no na na something so when you 29 years and no na na oda say dey me hwe na wa hwe no wayo and no an here 29 they will run 30 mo ano no yes me shed that season say me yiri nyaduane manini I just saw the mommy kwansi asintia o de hoso de I'm gonna relax too much. Yes, o mommy kwansi aso de ho. Be hombra. Ma brado didie no. Okay, abuja for Apostle Paul Tofiakwa na watene nka na Rabran so atenase. Ene ye won komo pi wo ho a ye ba bedi. Ene nso suahunu e ba kosia ajewa kode. E wa sembi a wabe. Na mepese ekuti akosia no kure ni me a metie ye no ba na nadwene no sododo etisi sei de ofa ya du so no suahunu pacho ye kone akoti akosia suahunu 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 a ye de eba no emu ede pa Era no mienu bi ayare ama ye do mokoto ayaresabea ewom no obi afiri ni baabi nko na wo mbehia ye ewa ayaresabea hode na ward baako ene odo nkoto ye kan se edan baako saa na ye beka no na won koda ho no na baako ebed anase ne mpa woda so ewa yaresabea ho no na eben empuma na de oka ho no so de no na enu ni baabi a empuma wo enti dane de nyina de ne de ba empuma no sori a empimpi no ano eriye adurawiamu a na wakogina empuma na no Ashase kanioma ewa abonten de kire ne yonko no a wonne dadan ne mu no otimi kire wiase mu a sene ewiase efe enioma wo hunu chese na wo de hye ne yonko na woda ho ne nkran sene ni ebeje ne ho afei ayaresabia na won mo da na won mutimi di won ho nkomo efa na brabom enioma ma won mo yare ye ne de kaka ho etutu won ho fo enti ani chebi ni mo
abɔnten no ɔno nso so ɛbɛkɔ akɔda hɔ bi na daa ne daa nyinaa deɛ na papa ne ka kyerɛ no ɔno ade n'ani ahunu ɛwɔ abɔnten ɛwom saa berɛ no mu na n'ahoɔden no ɛreba nkakra deɛ nanso na ɔno ankasa ntumi nsɔre nyina ne nan so nti ɔfrɛ nurse ni baako ɛma ɔka kyerɛ no sɛ ɔmfa ne nkɔto baabi a na ne yɔnko no da no a na ɔda mpoma na no nurse ni n'ani gye ho saa ɛma wɔnom sesaa ne dabrɛ no ɛkɔda mpoma na no na wɔn na ɔkɔda hɔ akyi no ɛna wɔyɛ sɛ ɔsɔre no wahwɛ mpoma nim na wahwɛ sɛ deɛ na ne yɔnko no ka kyerɛ no no anyambia wobɛhunu anaa awerɛwosɛm ne nkranhyɛsɛm ne sɛ ɛberɛ a wɔbie mpoma no a ɔhwɛeɛ no na mpoma no ne fɛnsoɔ ɛna ne bɛn nti na kyerɛ sɛ deɛ wohu a ɛyɛ fɛnsoɔ ɛna ne wɔ hɔ nti hɔ no wobɛbisa nurse ni sɛ da bia na ne yɔnko no sɔre a na wɔka nneɛma ɛwɔ abɔnten a ɛfɛ ebi yɛ nnomaa mmoa a wɔnenam fam nhwiren flowers ne adeade na wɔkeka aka bi nanso ɔno ankasa de n'ani bɛhu yɛ no wɔ ho sɛ ɛyɛ fɛnsoɔ ɛna wɔ hɔ asɛ nneɛma bi kyerɛ n'adwene wɔn te ase nti hɔ na nurse ni ba bɛyi ato sɛ owura no a na wɔn ne dada mu ha no sɛbio na n'ani afira na wɔn ho na deɛ nanso na ɔpɛ sɛ w'ani gye ɛwɔ abrabɔ mu nti ɛna na ɔsɔre a na wɔka saa nsɛm no ɛde kyerɛ wɔ abrabɔ a yɛbɔ isaa na ti o anyambia adeɛ na wayɛ ama foforɔ nso ani agye sɛ sɛbio obi a n'ani afira mpo etumi ka nkranhyɛsɛm ma obi ɛwerɛ kyekyere ne ho a sɛn na wɔn nso deɛ no wɔyɛ nafa ne frɛni na emu ne ho abɔmfia ohunu sɛ tebea a wɔwɔ mu mpo no obetumi ama afoforɔ ani agye nti ɛmfa ho ne sɛdeɛ na wɔbrɛ ɛwɔ ne yareɛ mpa so no na ɔsɔre anɔpa bi akɔgyina mpoma no anim a na ɔka nkranhyɛsɛm ɛma ne yɔnko no nso ani gye ɛyɛ suahunu yɛmfɛnsi ha suahunu ɛyɛ suahunu aba hu me ba akosia ai akosia ya kyɛdeɛ kɛse oh ya uti asɛm a ɔkan a obi a n'ani ka ne adum na ɔne ne nua da yaresabea nanka osusu sɛ ɔbɛma ne nua no werɛ ahoɔ no ɔka nsɛm a ɛbɛma n'ani agye bra na n'ani mpo afira ɔnhunuɛ nti akosi asɛm bisa ne sɛ wo ne obi hyia wɔ abrabɔ mu a ɛdeɛ na woyɛ ama nipa korɔ nso n'ani agye no wɔ n'abrabɔ mu bra wo nhyɛ no awerɛhoɔ bra wɔwɔ haw na wobɛma no hunu sɛ wɔwɔ haw mpa obi wɔ hɔ ma no a wobɛhyɛ no nkrane but asɛm no mu du me ba akosi ameda ase nyankopɔn nhyira wo yɛmane tiri nkwa no frɛ me frɛ no ɔkam sɛ me nana no ɔnhyɛ da ɛdina papa na no osusu kakra nam yɛ obi sasaki mu yɛsɛ yɛda fam apɔsɔ nso yɛkyia no ɛsɛ ɔno sɛ wakɔfa adwuma atoro ho soro okay abusiafo papa manya message bi wɔ ha ɛfiri mi ankasa me nua yɔnko wosɛ tɔda obi hɔ yɛ yɔnko brɛboɔ ma brantie na no me ma wokɔ no hɔ no Andy
where you good do Yamia Shira. Oh yeah. A gift. Also be how Yamia had that chair. Na me din kuku ni nsaka bi begunu so. Andy, we need team ni nyina oma tough mienu na omo ho no. Ya chia omo. Na show is papa omo mfa ni agro. Na me nhira no. Ono de say or repair bibi pa de. Papa ya chede. Be enwum yi kai yi na kire se bibi etoch ma me suro mi hu ba bia me mfamfa. Yeah. Enchi e ba sa kire se wode ne saka ya. Am say ure nyame hira. The Andy, now when him was sending me message say, me penyon me ba bom no ma so mom nyom. Tenesi me bon mom kem. And no. Oba was sending message bi o ha say, me bo abaso say wanya mfie aduasa no. Ewa wadi mu no. No so sending me message say, ono so aware mfie adu no ba ko ni 21 years ni. Oh man trinkwa. Na ono so me mo na abaso na enye easy. Ani e board nso abaso. Ai, ejimi ni Andy. Me ma trinkwa, mfie adu no ba ko. Hwe. Kwa bika wase mema anye tintin nyina free. Okay. Abuja for yem fasira kese emfama Ketios Marketing omo akofa Aperativo. Aperativo de mentimi kwa ne do Wednesday bia menya binom papa da Roma. Na obaye mahu se wa twebe ba ko mienu bi. Me so me de o ha na urabna kra na obe testi bi ahwe. Na ye helps enti no adwuma kese a eye I think say apostle ankasa enya bre a chirechire mu say uyo obi a we all diabetes or pressure wasra but what is obenom Aperativo ebe boawo ama nyema nyina sisi na kwan so ama wo Italy na ifri a ebaye but modern friend 0246 270 221 national nsubiam so say me pa chopi ya maame nom ne na nanom free titiri nyina no se se eba tea tomatoes there na yesan so pen mix one there pa cho na ye pomo eno na ma no de ye nkwan de ye stew na bibia da na kwan mu ye pomo adaroma ena eka ho ena me de drive time a ye na menim show yi e de ebro pomo ena aso ya sen kama eti menko papa ho na me ni papa enhya ase enko hye enkomo ase ne oyema kwaba da bi ukasa we ndie bum ena ya mo akotamba abo na wo be adwuma arabna kwaba eja eti sen nyame adom na so e yankopon abusiafo mi producers no ba ko no ne ya mana kwotwe ba abo abeto ha nti ese na obete mi ankasa mi producer no ba ko urabna na ono atono bo ase akenkan dia mai na ne meni apostle nkomo no ya obabi a ayi rade nkoyi yo se dia adwuma dia bada wenu nyina so ka ho bia ba adwuma ne ye de na mo dem ho na kese o he na tare no di free no ho no yi ache no aba was manager hu mi say am say rade nyame na da zo e kura dimi nya nde ni kese the outfit no was excellent. Oh papa, very beautiful. And who can me and born abaso very beautiful. Yeah they was had there fire beka no question and yen so beka you ma be boa me na am say ahani nyina no adundum eti papa ene Tofi ahim papa na say wo pese wo de fa yo Tofi ene nkomodie no mu hwem na eye enigisem ye nikasem adusua wom edu ba bia ebe de du ba bi nso ebe nwuno okay na say mashase introduce bibi wo victory in safwa horo no mu okay se me no mo kasa ya na mo ti asie sa adusua no je se aduane me de kakaduro pepper mesua garlic dia frafra enchi onomo a ebi a na nye o chekrema so fimfimfim de ne nso so hu se
wo nom de apapom den okay ensam ne yede be ye hu oduru kakra wum volume kakra aduro bi efe no kuni anwono pa enso onse papa abibiduro se obi ya bibiduro no de mawa aya de anwono pa no energy nkwa yes energy but no so ya papa no mani so nyinya wani so wani nyinya wani pa David bi wo kra me aduru atisa no duru bebi am timi hye da tua me hwene na wo be nom no hu se wo be se ha ba yiri so a enya kugu yam nko aboa e ben senchire ne ya na ansana no wonim se adwada ene branda no na ye ahoteda okay edima me fie okay sani awudi kan ye no Mrs. Geneto Seye Jekum okay landing for friend Mukase hima yeah we free mansu mem okay nti oye manso emembroni okay 30 years ago ena mene adofo no busuafo binum eko eye manso mem koji awade okay na ade ba ko a mene Ghana ban wo bi kan menti ase fa manso mem ho no 30 years ago ekwan no me koye miri ho ade na nye 30 years sa na ti nti amedwa ekwan yom di mbemfo nam so no mempe kura na no di yes o my 30 years ago na kwan nye sa na di o the same kwan no na bibisi wona wo kwa sa tie ne tie no na menim boni a emmemu ankasa nkuro hodo a ewo mmemu no aye Ghana wo mo di aye Ghana benifo enye na nye fine so ntino echire bedi eno ho nkomo ntino onyame we wadum yen eja wa maye manananom sese mananano do anu mo doso enti ye dia seda emotwedi ampon na ja Samson so 29 enti ye kan nyina bum e dia seda merade na nchi anso nkoma posoni ako oni Pastor Emmanuel Odum okay ono de dwumadi woni hu agro nti bribia na ya bondin chia no mate ono no ye deputy pastor wo Amokum ho efe no Emmanuel Odum okay enen komo no Tofia be hwenne man bia edi ohaw ebe nipaku nyina so wiase neman nan ede how bre nipaku bia ano bro no e ka wo bia e wo wiase ese obia ni je na mo man bia mu ye he confusion ne basa 4 things onyame fam de nko benya na sa ne man nan no atiasefo nhwe hu yie ne nkuti ensesen ka isi okay ena ano bro no esi a effect no from one generation to another generation etu ntwa sese nanan kanso afo kraba benya ho asotwe ba benya ho asotwe sunsunsanso bone be ka wonum denu na ja medahwa na honhom no a o wase kasafa we wow chire di hun komo ena ja ye dia bai abusiafo na je say ene wo se yi asum niema nan a ehun sunsanso ye na kanso afo kora beba benya ho kaw na asem se ndie mentwa apparativo no ba kwa nkamwa menkasa ne ade wa petwa wa ko ka ho na twa wa ko ka ho na me homra okay abusiafo number ye de ye adwuma 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 breso a maybe ahoma no a sa numbers mienu and also be free na wa kire wadwene troto ho de nti amabo ama wontem no ene apostle edi nkomo no a koduru ba bia mema wo kwan na wonso wabo awuram fi se dwumadie no wato ne din na menim niema bi wo ho a yenimu a nka ya nto ye nka ya nye na menim no kre na me ka kire wo se obra kwantu na yetu no se niema bi wo ho na nka yenimu a ka ya mfa yitira nkɔhya ase
nanso wani bɛba ahosuo no na ɛyɛ ayɛ late but ɛnɛ nneɛma nnan a yɛbɛbobɔ so yi no mebɛsɛ me ne mmienu gye brɛ na yɛyi yasom na yɛtie na yɛde bɔ bra taxi drivers trotro drivers mo nso a mo ankasa mo use mo private cars a mo de nam ɛno da nkyɛn mo a mo wɔ afie mu a mo biebie mo radio na mo tie yɛn me maame baako wɔwɔ ɛhɔ yɛ takwama akuro takwama akuro ahemfie hɔ ɛnora me bɔ anan kɔsra no kyɛ sɛ baba ewiase tɔda wo nam hɔ na nipa bi pɛ wasɛm kɛkɛ kyerɛ sɛ wo kasa wɔ radio so kasa wɔ TV so no wontie wa wontimi nsɔre nkɔyɛ bibiaa maame meda ase wate nyankopɔn nhyira wo ne mpaeɛ nso a mobɔ ɛde ma yɛ baba Tofi yɛnhyɛ aseɛ Tofi asɛm no nyinaa nyina soɔ ɛwɔ mebusɛm ɛkyire aduasa verse 30 ansa ne yɛbɛkenkan no mematiefoɔ nyinaa hyɛ no nso sɛ obiara mfa botaa mmienu nsi n'ani so mfa nhwehwɛ Bible akyira kwan okay ne yɛdi kan no abrabɔ mu nyansa ɛyɛ mfasode yɛdi kan okay ne yɛtɔ so mmienu ɛkwan yɛtete nipa kɔwie onyankopɔn n'ahenni mu enti wo deɛ wompɛ sɛ wobɛnya Bible ho mfasoɔ de akɔ n'ahenni mu a suafa hu ne nyansa bɔbra na wu a nya setena pa wɔ ha but wu akyi no kɔbonsɛm de ma your choice so enti nneɛma mmienu na mema fa ne mmienu okay ɛso mfasode a ɛde mi kɔ wi ahenni no ɛne so mfasoɔ nso so asetena mu mede bɛbɔ ho bra yeah ɛyɛ me nwanwa paa sɛ bi kuta Bible na sɛ bi wɔ no magyimi I'm surprised wabanya abotre wo sɛ ɛyɛ nwanwa sɛ de sɛ bi abata ho obesrɛ meka no sɛ ɛyɛ nwanwa sɛ obi kura Bible na wagyimi fo papa ɛnwanwa o sa sɛ mesi onyankopɔn ɛma professors nimdifoɔ scientists ehunu Bible no man ko maprae sa they don't know what they are missing they don't nti nyanwanwa sɛ Colin Power secretary o seek permission from me echo to from the book because the source of the book is based on the Bible. Wow. Yes. Obi ape Bible ntu no fie. Ti obi kura Bible no wajimi aye wonwa. Me nwanwa. Ebi a wo miem, efisa niema wo hu do. Na bi kura obi em so wo fa anya adwuma. Anu ahye. Se bi anu wanti ase. Wow. Na onyame ebue osankani no obie na dwenem. Ene wo kyerɛ ne sesa ne ma nan yi ontwere nto omfa mu adasa kokɔ. Okay. Ne yɛntwe ho mfiri ho. Okay. Ne yɛnkenkan ne yɛhwɛ ne ma nan no. Wo se ne miensa di kan de hu pa. Ba ne yɛtɔ na ne do se yɛ di twam. Ai. Edisua bi anani yɛn wie ne. Ba metrai. Oh yo. Banya paratizo edi e be push me. Your time. Na wanjia mama. Boga say ma. Aye fro. Me we have abon abaso. Just one day anniversary bia wo fare say welcome. Welcome no man there. Is nya de obetimi aya no amanfo kwaji obani oba bi no on dimi nko. Just wunya bo anniversary so a oboa. Wo fa nyina ni a wen there. Boga say ma ya e ma power deal. Eh papa. Na no so no e bra wanya be ma pa ne. Just say ye pe won man na ye kukuku. Yes. Adie ni nya. Mema. Ya asam dai. E no was my family ho. Oh yeah. Na me say ya. Bidia no best. Okay, ti baba say hwe mebusem wo ho. Oh, mebusem. Chapter 30 verse 21 and 23. Okay. My dear, kenkan mama kenkan fo. Mebusem. Eti aduasa ne chichemu aduonu ba akono. Good. Niema miensa ase na asase wo so. Niema miensa ase ma asase wo so. Okay. Ane na nnan na entumi nsowa. Na enan ne de na chese bobo ye ntimi nso akra ne ye hadwen. Edi nsusan so bo ne bread. Okay.
Akwa wabedi hene. That is one. Ne ojije To nchia. hey, ma metobo o abofo yi. Yeah, can come for. Hey, Tobo. Baba. Me treu send your som no fa. Wose ne edi kan ne akwa wabedi ndi paso. Hey. Na akwa no a oka no se wuchire mu a wo Greek kasa mu a enya akwa se akwa enkonson guninsa wanya ne tire didiem no wabedi nipa so eye symbolic of obi anadwene mu ha obi a onyiniye wadwene mu na oninim die bie fa kandie ho na nam bibi nti wabeyo kandifo chiro ne se sadie we de how be wiase papa necessary nipa nyina try to avoid it. Edisie nim sane ma we ya anke ankwaji tomatoes kakra emo kakra jende kakra nkun kakra enkoto abama obi kwa wow. So enti okopa ho asem kofa be ma bi to ho so na be ma no awo abem asudie wo efa wo ba no ho ansa na akoso ba so ne nyina wonte ase ewonim onye kandifo akwa wa yakwa no onye mature Oya akwa wa adwene wo hadodo ontumi handle wo ba no enti wo kra na opushi ni se wo nsore wonye sei obi wo kra ndem kra je so ba no twan kutu se chiawto ye ne se na adwene wo ha enso she trouser Papa so she eni ama wo trouser simu e ma no tu wo mboase yeah. Denye mbembe nyina ne timi yedi ade hye won se yeye asa nye bema bia ne ewo so yetiri debi ewo so debi ko adwene mu no ya akwa akwa o ye immature o nini ebema watimi adi domo anim ahade so ahandu nipa wow. na politics de ekuye ahini emu ekuye pa ne ho fe ne tiri tadwa ne siefe ye de sane mbei na ehwa na nanu asi ahenefo akwaji bibia di ne akofa na fura bruchiri onim tumefura ofura ebebare no ngonran onim asa ohima betena benkuma onim no ma na tena nifa we ahini ebe Hey, chorokunkun si ade de hawba ye di kan akwa odi uso odi nipa so eh no ne ye hawi abusua panyini fo bebre mu ye hwe o ne woni mu no ofata so odi uso no odi uso no se abusua panyini wo ye selfish koko no obeto ye no adufuru penti wayam ne kodi ne yire fam aburo aye ne tiri mu ma se den won timpanyini ase hwe enzi ase abusua panyini eyi ba wo akobọ bosia betum no wode ne mpanyini kankan no otam sika che no motuom de ko na kaba wonu obi ebu konta Papa mpacho we ni ye bobo so akwa abekire mu anase enchire mu no ana eba no because ye won sem bisa ho eh endi obi a hwe ne o ma na di ne so okay obi a politics ahinie asofudie obi anhwe sofu bi yetimi postu no free branch bi ko branch bi obeko ne je wo ho no akodum no wow wakwaya asore no ngongoran bizo nye leader na dwene mu wo yakwa wo yakwa onye mature chese ne maame ne papa eye sofu panyi adoya ne odeni no ana obeye sofu enya dum bi ekura no ozu ahwe no onim hutei wa be ye changes ngongoran wo branch di mu saa na okekan kofo tiribom wasoro hey ebo asoro bi edin o na me ne Tofia nya problem ye de ye chire because decision bi wo ho a ti se oman obi betimi take decision bi for the country right utrasia wo se na saa dwene we a omde kotena se take saa decision we ade no omo yira fi omo ho ana good
because papa ntina me ka se na menim say ye be kwa aba because ye wo ne man de ma bi wo ho a me pese ye dwene ho because ti say o man ye won krofo bi ho bia ya to aba de ama wo no correct ye de tumi ahye wo mu ensa na bi won akotena se take decision bi o dwene ho a unti ase na obi say ho say enti sa decision we am kwaji tu mu no because to da ban fufuru bi ba no wako oye review bi contract bi a krofo bi ye hwan na o trans bi sa say te hwan no na gitu mu o me hwan no ma yes e kire enkofo a timemufo no yenti mpanyini asenti no ye de yenkwa hye won sa yenti ase wow so before te sadie we ase a anke ya challenge leadership ama yenya nia esese leadership e produce maye yenti ase endi obia ni ama wenya kwan aye leader na Menim say wo political party mu wo busiam ekuo kura etobi ahwe Ghana fo ku ahodo a wo mate a na wo hwe nipa edikuo nanimu a na wo bisa say nti abrabo no yete ase it is all called a confusion wo kuo nim na sade no ntimi nkɔ nanimu a enye nwanwa bebiri saa. Look at the setup, the leadership leaders had. And engine I may challenge Ghanaians to say, and you'll be an hofe, and you'll be a bussy, and you'll be a yetega. But obia or ye matured, obia all qualities to lead a society. Very important. Very, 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 very important. So, and you know, Yedika and Tofi, and near man naya. Isi ede how be wiase nanka nyame fam de osusuma yense nsisi no se ye makwan ama obi a oya koa adie so wo fa ne literally kra ehu so bi eya koa na onye de hye sa konya bi fata no a owoni a obetim de didomo nim ne ye de mano a edi sunsanso obone ebrati asefo nti party fo nhwe ne ye ehimfo nhwe ne ye nananom ahemanum ehwe ne ye ade bia empanyinie edi akotene wo mu no ye nhwe ne ye tinachisa papa enye obi akora na akonya to fi a esese ye de ma no emfa hu so ye panyin wo ye de hye akora esese ye de ma no ye de hye bia na betima di ade okay afi se de wonu mu ne ntete ye no kotoko hini sesi oti akonya so no entete a wakomu no wo cheki na bakwasemu a enyanwanwa se osisa niama nyanwanwa so wapegya Ghana ene santia konya no wa manimonyam no aye kokro different level kokro mewiase nyina yakono so saa netie eyentete asem na nya dakrasem nti na onsem be meka so obia wo bema onti ase se mema yemu no Onyankopon eyi agyaye ne mpanyini efiri okay enti titi ni yie men yen nipa no tete no tete ba ma yie na atena wa ma putupuru sa fe ni baabi afu nwi no anya sa bre no na obenya ntete na too late okay so that is what be ha obe na suku akwa suku panyi ne ngoma nim e de amana be ye suku head but only qualities to manage a school no critical confusion adwene mu na sem basa na adwene mu no ngran oh than the popularity in once education for to mean inferior. No messy up. Ghana a problem number 1. No. Avenia Tosumino. Ma making guy. Ne ojeje ntwi a wadi di amen. Was in the Tosumino no nipa or ye jojo ntwi kire se ogimfo a o waduane bebre wadi di amen. Aduane nyane na. Papa dan me kan sem bi me si dwudwuntwie me yenhwehwemu bi kyerɛ sɛ ka sɛ obi yɛ dwudwuntwie a kyerɛ sɛ ɛyɛ obi a wagimi nko a 1 million ano odin ɛna ɛfɛ no dwudwuntwie kyerɛ sɛ wo multiply gimi nko a bɛ 1 million wow ano ahyi na dwudwuntwie na ne asie bi sa yɛ ho ne sɛ Onyankopɔn sɛ dwudwuntwie wonya aduane didi me a e de how brain ya na ne ese yen ye bisa ye hu se ye ne ya yen so ye nim nyansa no e den ye tena o ma dwudwunchie na ye bia so asam no
we no nya obedi so o waduane okay ode no ho o odefo okay de edi kan ne de o so obi a o ya koa no obedi so de to so me ni obi a wagimi so waduane o rich adintra na wunyansani yes wa magimifo e o kon ho akobo bosia akura nsem baba yeah o se ade we si wi ase de ha ba na o de we mu hwe sembo a anachoro no ni o kan nye no koresa ipa no waduane wagimi die nso ne modern mo yinae amena nya aduane o ye modern mo fo ye adwuma anyansafo no so pa adwuma o hwe nkratem o kan brofo ai gana brofo so na eku ye me say enipa o mo ya defo e wo ga ha na e fa sa wo hwe wo mo employ wo mo no a wodim se nguma nim no wo mo mafo wo mo adwuma no nguma nim bro wo mo so bebre na so wo mo control wow on a control because Oscar o si hadwini asemu just say ha o just say adwuma ne dia o waduane ne dia enti wosun kura wuswa o ka se ne engu egu ade na hadwene na so beda aka o se di wiase atimi o de hauba ojojonji o waduane ene mafo eni to bibia ne ma me wire honeni be papa kan sembi papa si akwanhe ti ase edu ba bia na o wusu ni ti o se nyansa ya hawo nam se aden o so unyina na beti ase e kire no kire me se so nyame bie wadwom na hunu nyansa eno so kra sa yo hawo e ma wo if is a woni agimifo ayonkoye no e be ye threat e ma wo yes e to bibia hwe so obisa na me kwa na me hunu sa na Jesu ko hunu obi ono so odwene se ne awodwene no na akekere were baako ewiase agimifo no e multiply too much the rate agimisam no e man homene so e tretre no ehu e kire ye se ye dachi no ehu kakra the foolishness is becoming too much enti onyame asem se oman mombo saadie we hu bani o abusuakuo mombo hu bani o na nkoba se ogimifo na aduane o waduane mo ho ba kire mo wow papa eno no wi ere beba form kakra na wo bibia bisa nsem ha o sam kire so on say nsem a obrusi no on say yete oman mu right yete abusua mu nsem a baba ka no ani nsem a na wu biebie so no me ye sure say menua bia na otie na menim no ehu adwire ni kakra okay ye won sori mu etoda wotimu say ebia oman mu manu sisumana so yo wotimu say sika kodi obi nsam keke but nyansa pa obetim dia handle oman no enu nsu ne ho oni ho yes o see the trouble ba but obetimi di sika no aye biribi right ama ono ene kasa e wo so de ye adwuma sanity on say ehona na me dwun ko etimi wura asori mu on say church right etoda kura wotimu say obi wo church mu o sika sika wo nti no church ni hia bibia ono na sese obo church no ne basa so a dodo na atabu o mani gu aso no hihye paso e de yi mpanyi e fata na o mo yi dwodwontwie no mo abeye leader efisi o maduane yes nti aso no besofa se mrema kwan a mechire leadership in the early days okay leadership in the early days of the church na o hu bedwiriu
na obehunu fom so a enema yi eya esesi hwi ehu ebi okra ne leadership no omutumi ya na ese for life yen kana sem na da na dwuma begu a na dua ne besa no ebuo na mode ma no manfa ma no mawu so hono atiase metias papa odwodwondwie no a na dua ne owo nti no wanya influencer mpanyini mfata no kora ndi amene ye ne panyin no eda ne sika sembe kofom na dua ne besa no se mo ankoso ebi okro betima ka se wabo amunti muso mo no mon bosia na manfa ma no jabetom aso no gisegu jabetom enkofo bi o ha menim se nyamdwuma no omo ya ma omo ho ana omo ya koma Christ a menim never I don't know ave aba me de nsam no ya na me nsoma be pu bi na nso agibi na nsam ni bi o ha bi wa na me amam tipa je de nsam ni bi o ha what it to ha papa say second one e wo mu second one e wo mu jojonchi a jojonchie wadidi wo waduane to adidi amen ono obetima ma obi ade ewu ni bi wonim nyansa kora nso ahia wo kwa vi kan se mi kira kwa bi o ho na o se o papa ni nyansa nka o iska sewa asmo obi ka kira obi no di du attempts why so kan se mu we kira mi o se yeah ze o papa ni nyansa nka o iska because na e ya adwuma ho akwa no odi mi hia na o se tofi asamba akwa mi ntimi nyim firi mitri jese o se asem na hye no ama jese ono anim se ade na one no ye no enye na kwan no but o ka che no plain say o pa nim nyansa ko oska yeah akana sa truka tina che say obia da wonim ne ma ne ya hawo ne say enam se nipa no wadua ne nso ye dwodwonchie nti confusion empani fieda okay nti nipa kwachiri gu su bebre eja won wo bie nti kuro ni nyina we champion okay wo ma ni nyina we champion abusia no na e champion se adwene no mu no de nipa ne yagimi fu nti no nipa ekone nase akopa bu nyina obi adwene ye saka basa ngumran keka ni petri bumza ngumran this a company confusion kwa abusia confusion kwa because all duani oka se mpuna na epu se basa so e basa aya na hadwi party mu a ono waduani enti ono am flag bearer jeso no ka se we na flag bearer obi antim carry wow abusia for akasima num na nonum abo na Apostle Paul Kofi Ajekum anwumre nkomo aye di e wona Menim so we ye Sompa drive yesua de o se niema nan nka ensese nipa makwan ma esi na esi a e de how bre wo man e de how bre busua e de how bre djuma e ho nkomo na ye di yeah na wakaminu ebi afei na waba wo beti radio na ana afei kwa na wuchim e na akoto Sompa de edi kan no aden kwa mebusa meboa eti aduasa Proverbs 30 verse 22 eho e na ye kan 1 papa kire mu se nia odi kan no eye se oma akoa adi uso sa akoa di uso a niema a obeye no kana dwunu so ha nanso no on ne di uso esi wa henie mu yeah
esi wa amanyo mu awade mu eno na opanyin bobɔ so na de etoso mienu a o aka ne sisia eye dwedwentwi a wadidi amen nti woni ho a abusua no ni ho se nipa ni ho a even party no kura ni ho se nipa ni ho a awade anka se ni ho oni ho adwuma ni ho aye ba nsafo nyina ekura no nsa na aduane nyina ho na otwe so a asamatom o de check back room fi ukura jamanfo de abufu be frɛ ye na se akɔ na wa ye wa ye no esinti aboka amanfo be nya menasepo ne abo ko ni magu ase ko ne ade ne to ano no wodwodwodwe o control duane no rofrof on the top bibia o fro car crate misi e crash driver ojimia ti se bibi no na so na driver no de mu fre kura na se Tofiakwa obokumo matiwase sa o ba betumogu esa se ye do ye nkwa Tofi ebra na wie du se adasa ye ti obra na se ne ntia ye ba wiase nyame onyimi onwini ye yie yes nti meme ntam me nkwa nhyɛ obi ansa saa nkwa so mbo mame be life so mbo mame o oh yes nti me no onza metaka se mentwen ye gifo no ma ye me nkwan dabi adwene ne bi o hoda manage me ho oh praise God. Na professor say again there you dey say ja say anu dey ye mo ha papa Mr. Paprativo no nom kakra bintwitwa kakra ana nsuo so kakra si wo ye be koted one so na mini dwa kakra mra me da se pia busiafo apostle Pokofia Ajekum ene kure ni oba ya desua a wo de abre ye ne no emu odu ye be koted any fourth one so ewi obeto no boase na wakyerɛkyerɛ nneɛma pii mu de akyerɛ ewie nso a bebia homa no ebi kura na wɔ kɔhye bibisa papa 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 abusuafo ma menkamfo traders charcoal powder emfama wo hwɛ onipa dasani uti wiase a ɛsɛ nipadua no ohohuru mu sɛdeɛ ohu ye fi a wode sapɔ ne semna edware nipadua no na wowie a wohunu sɛ nipadua no atɔso no saa na ɛtɔda nnuane ahodo a yɛdi akɔ nipadua no mu ɛtɔda ɛnam ahodo a yɛawe agu nipadua no mu a ne digestion na ntimi anya adwuma yie no ntimi digestion nti wɛndɛn wohia biribi a ebema nipadua no mu fini nyina ba bonten me ba cho me kamfo traders charcoal powder ene de amaw ne box no anana daka no akokɔ srade ene tuntum enti me pa cho bomodin se wobekɔ ba bi eto ade bia no wokɔ a wo se open traders charcoal powder kope bi na emwa na ebetumi asiesie nipadua no efi biara ewo nipadua num poison bia wadi akɔ nipadua num no traders charcoal powder da roma ebeyi sa fi ni nyina de afiri hɔ ama wo ho atumi atɔ free traders ɛwɔ 0243 943 413 0243 943 413 0243 943 413 na oni traders charcoal powder na traders for enterprise woni omo entwetwe enkomo bowura babia na omo location na omo soye no e wasokore mampon let's say yen ya haya nana ansa debra nana piao onkwaso enipa firi ho ba pa nipa free hoba pa di traders for ye bomo abaso kama mami nkoso nka wo se enipa e wo se wonum aprativo no esese aye ba fie ayefro na e ba fie party na wo pese wo ye no wo fie
adeɛ biara ɛde dɔm nam no me kamfo mizo ɛne de ama wo mizo drink na mango one no ho sɛ ɛkyele kakraa bi a hai abusuafo what the go minimum a wote nka sɛ yes drink na menumi wei ɛnyɛ deɛ yɛde biribiara fra nso drinks ni bebree wɔ hɔ a yɛde nneɛma afra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnsɛe no wei nte saa wohu sɛ natural one nankasa na wonom mango one asɛm na meka kyerɛ saa nso ɛna mixed fruit no yɛakeka nneɛma de abom na abusuafoɔ meka nokorɛ de akyerɛ wo mizo bɔ mmɔden sɛ wobɛnya bi anom na aboa wo na wowie a ne nnua no ɛka ho ne yɛfrɛ no 5G guarana wom grapes wom grapes fruit wom ginseng wom ɛna green tea nso ɛwom saa nneɛma num yi a mabobɔ so ama wei no ɛyɛ adwene no ho adwuma ɛyɛ nipadua no ho adwuma ɛma energy ɛsan so boawa ma kyɛ sɛ wo nipadua no mu no nneɛma nyinaa tumi atotɔ yie ɛyɛ 5G ɛna mekamfo ɛde ama wo ɛnɛ sɛ wode w'ani ɛkyerɛ bi kan supermarket na kyɛ sɛ sister sɛ wasɛm ɛna mekan akyemɔdaa wobɛnya bi ɛwɔ hɔ mama Esther Asumdue Junction after Baptist University no ɛhɔ ɛna ɔwɔ saa nso ɛna yɛ maame Frimpoma Enterprise wɔno no ɛwɔ Adujama ɛhɔ Adujama area hɔ no nyinaa no wobɛnya bi ɛwɔ no hɔ Awurade Adom Enterprise wɔno nso ata maame store ɛno no location no ɛwɔ Obuase ɛna yɛwɔ PNC Ventures ɛno nso ɛwɔ Anomanyi ha ya taxi station hɔ bɔmɔden kyɛ sɛ wotimu sɛ wokɔ hɔ a dodoɔ no a wobɛnya atu ɛna wote si Sompa FM ha ana Sompa TV baabi a ɛwɔ yi na kyɛ sɛ yɛwɔ soame asɛm na meka yi yɛne hyɛw no ɛna ɛbɔ ho pɛɛ mmrom ɛna meka yi Mmrom Hotel asɛm ɛna meka yi yɛdan no ɛyɛ red and white na woduru ha wobɛnya bi atu ɛna woduru Manijadan hɔ a na kyɛ sɛ 21st clinic ahwɛ overseas number no ɛyɛ 0245 889 471 0245 889 471 ana 0246 270 221 bɔmmɔden na kɔ hɔ na kɔpɛ bi na tu na ɛmoa papa Tofi yɛnkɔ ebi wɔ ha yɛnkɔ mmra ma menkyia Mrs. Cynthia Nimo. Okay. Ɔno nso ni udwumadi ho agbo. Meda na se. Nano yɛkɔ wankyia yie. Okay. Ɛgya ɔno ana Tofiakwa. Ɔta yɛ kyika yɛ ho ama yɛ nyinaa yɛkɔɛ. Okay. Ɔsom ya fi maba wabrim. Okay. Professor Maame no. Oh, okay. Professor Kofi Ejiku. Yeah. Chia no pa. Tini yɛtɔ so mmiɛnsa no. Yɛnhwɛ adesua no yi. Ewura kɔsɔe. Ɔba obi mpɛ no na wanya kunu. Ɔba obi mpɛ no. Ɛnso wanya kunu. Biribi nti wanya kunu. Sunsanso ne hu. Abase wenko na ɔhwe mienu saa disua. Ei! Sunsanso ne hu. Ɔba obi mpɛ no. Ebi wɔ hɔ a na ɛyɛ abusua bi nhyɛ soɔ asɔre bi nhyɛ soɔ ebi a na ho hia brem na boy no didi no ho kakra ɔyɛ dɔkono ma na kakra hyetɔ kakra we kakra ɛna kyerɛ sɛ baba akokora abam yɛ sɛ o makɔbɔ dwaman de ane mo ware ebi wɔ nso anya obi a na ɛhyɛ wɔn afi sɛ wɔn ware de akata wɔn ani wuo so but ebi a na nyɛ ɔdɔ sɔfo bia na abusua panyi biara ɛnso sɛ tumi bia hyɛ obi sɛ dwamanti kyinkyinankye wɔn ware ɛyɛ wrong. Papa sɛ anom gyina Deuteronomy hɔ sɛ abrante bi kɔ daada ababaawa bi. Deuteronomy. Say no more translate Bible, interpret Bible. Wɔn se sɛ abrante bi kɔ daada ababaawa bi. Na wɔne no kɔda. Na sɛ wɔne ne nyinsɛn a. Yɛma no kotua ne tira de na wɔmfa no nyɛ ne yere. Saa dispensation no. Ɛsɛ sɛ wɔn hwɛ ne yie. Bible. So we hear interpretations of the Bible. Yefre bibi method and yefre bibi principles. Okay.
principle no ye nia onyankopon aka it applies to obia extended the test of times Okay. and sisa Okay. and no that's the principle and a method no ye ekwan ya ne waka akere ye ne ye di ye adwuma wo biribi mu eno ne ya ne sisa Generation no timi sesa no. yeah generation no tumi sisa Hey. so dispensation of grace what is saniama no ebemu a na odi nkatanimu na esa bekatanimu. Okay. It doesn't work like that. Bible e nkrante ni fenu. Na nkrante ni fenu bia no wa woni mu sohwe no. E ya de ye ne sepira. Yeah. Wa betim da damage wa wo ho. Okay. Wo akọ to de. But because you don't understand what is there. Wow. Until they do ho awu. Wo ka say Bible say. But that's not the spirit. Yenye ne sa. Ane sa na tie dia na so ka kire wo mu say wo mu mfa abro no manya for bo yen ko sesa. Enye nia ya kyerɛ no Bible no mu nyina na ɔde ama yɛn sɛ authoritative word to apply. It be a Bible experience. Yesua bibi free, but under the dispensation of grace it doesn't work anymore. Yes. Hey. Well, now do a share to obi ababa so obi be masona film di dadehye no mdi akɔware. Convention so bebre awofo binu maya so den no akɔhyɛ be ma da no anyi sen no atwene dese so ayi akɔra bɔne dia me ne nkyɛw. E dia bata bɔne no obedu ba ne nya obe distract koda no. O ma wani da hɔ yɛ adwumaden ene oyire na mo pɛ dam papa bi na mo nyina mo gudan ba akɔ a ka akɔra no kɔde ahomte kɔ yesa. Dabi. Ara ne ye hankora ne sa. Dabi. Tama ne nkora ne bebre ntoombo ase. Ensua ngoma ensua dwuma o. Na body no watam body no de koye ne ensesa odi ade ye daache no. O sa ne. Na me. O sa no. Watu bu ase akoda wanyini kama. Nufuo ya hyehye fan na obi abe ho ade. Ene na ye. Do obi amiamia na saa nwadwanwadwa o asa no sei ba saa. Ade aso no. Boys ya so na yes how. Boys ya o. Anyubi ba say mo sara mo pe virgin. I have a virgin. Musu mo man ko dai. Ba isu nyini na ya be da nya virgin. Hey. Wow. Na no ma ba ha. Wo ka kire ofosuo ani abadwafo na nwumre say. Wo say you too should not sacrifice education and skills for love. Love, yeah. There's a time for love. There's a time for love. My dear, what you say? Protect the body. Na you hushia ngoma, shia juma. Na na dia mema real men or mo pema or mo bo ho so. Yes. Nyese beauty kekesa. Na beauty na bibia mo abosi o mu a tu ahuhia brem a wodi bi be som so. Yes. Abrabo na nyede. Okay. Mama sensi third one should be na asem no me yare kura wo ho ne. Hey. Oba obi mpe no na wanya kunu. Esunsun sanso ne say. Be ma no a ono na ware ne a ompe no eja ne haw ne kasa tentene. Okay. We depression no etimi kwa dwumam ko be wo de be saa obi a oba no so nim so obi mpe no ama ne psychological problem ono so adane kasa fo ono so de nam enti munya saa be 50 wo man mu ade na ekoso omo multiply confusion. Yes, so we see oba no kunu do no a different. Yeah, would study or relax. Yes, yeah, ni titru pass onim se ni kunu de or you very responsible say o janoma akra wo backward na de bebre no yes. A man be o trust sir. Yeah or relax man be o trust sir. Oh what on was asere fon so ni kunu do no na ni okunu do no enso ati awade ase no o ha papa e mo mushia kasa tinti kasa sa edu ba bi a obehia mo na mo de no ohun na ni gisem kakra bi pe anewra ho o kofie o nya no se ne obehu no
unyansa na one way ya how back wo mu ni sa ne onu ni ahotɔ de ane wo nso ma nso nya ahotɔ obese wo yira dwene na damfo no no a kwasi ankombo wo boa be manye tunuyo be manye sunuyo be manye sunuyo e ma no nhyɛ no nso nya futu obi ane ye fa e futu obi o wa eluku nice but the motive is dangerous. Don't take it be manye sunti dey ni ote hu no nya bi anka be ka sa shut up over there shut up ebi hadwene ankasa hadwene wa mo ntina wo vie they don't stay within their boundaries. Obi question anti bemen ti ugini di hey edi asem ni bonsam so ba no no ansa atoda opese o force ma wo be se wono ai life papa sa obi ti o so ho obi kra wo a uni ukunu ani je kakra mo wo mu no ha no opese wo se no na wo be se wono sa ndi we be man no adwunu mu ando yo ba no adwunu mu ando a wo kwechi asafo no bi asemoto evi se wono no obi awa no wono no abone dam na dwunu ne krakra no ye mampanyi ade ne bisi ene kuro nagu o mampanyi yere nso ade ne bisi ene se ne kuro na sai mampanyi a ono ne yere odo ne mpna ese ne yere wo me no atie nsunsan so na bebe yeso ye tie ba bi di enkui na nso sanso nsunsan so no ebebe ye nyina yeso ye se ni pati sa de we asenke we ya we ye o kebe ya hwe yie pa ntimi no victory for na nyame ase pa se urade ayem sa kama dwene nya nkenye baba was ma dwene nya nkenye ni ondu so adwene nya ya hawo it's true papa ya hawo it's true ya hawo serious enti mesra mo obi enko ware ne office wuntimi ndo no nkosi ase enko ha no hwe yemfa humobro nware sa wo mo bi a office obetim de abo aba ba bi a hunu se emwa na wo de boa no no ema no nko wie se ese chinchina achi wa invest too much into ma no nko ndese wo do wa no obu aya ne ya pa sa na me na me hwa koda yi sa ava no nkosu so onye fresh sa na obi me wa na de me wa no a big problem bibre de sa ware sa on sa me man bi investment o man bi mu early stages into do ba bi a o hwe ka no a no ho akodim nke so fa ne sa no wa no ye mfa humo bro ware sa ye mfa humo bro ware David odo enko na humo bronko bien frafra wow Musa bitaka se mi so obi ento no bo asempania no bo bedwoso so to bo asempania wo pa enuhuma baba pa hu se ye nto ye bo ase o eno na ade amede mbo hu da wuro da se obi ento no bo ase obi bi am gi se bi anu so na Samson so ato no bo ase because papa aware sam na ye kan o ho say de ye adwuma ya che say etoda na aware fo mi no bi kura betena wanim na omu kan o masem a wan kasa a wote ho a oba no kana sem be ma no kana sem no papa mani susum na so nso omu mi ni na o magimi no kre amfa woni se o ma wo omo ye mpanyimfo bi kura ho a wo na dwuma kese oba no nso wo na dwuma wo ye obi kura ho a wa ko school wo wie ma wo ye ne masters ne na sefo but won so omu mi no omte wo no nkomo no a omu problem na wo sintam na opese wo no omu di nkomo no won so omu mi no nyina na adwene mu no omu nyini enema nko yesa so enema nko yesa enti no kwasem ni ye nyina ye mmoa ye nyina ye mmoa enti sa na menim yen how you want to say o man be from one generation to another generation na a multiply and create problems very important enti me masua bibia fra brofo nchen me neighbor how ye me how okay the india this an say asem si africa abrofo no beboa no onim se ono ne bambo nti no oboa o enye se
pen or person born in or wow. Dabi. I didn't we are say global. Okay. And to say yadia be see Africa, yadia no be brain no man about to go a mushada. Okay. A chiribi dear and so on come about futumusum. Okay. I never be almost shada. No man per quabi so abetu gumuso. The experiment I has in the city. Okay. And you know, a hunsus and social say ba, a so bebo no so no. E bia no be the beer to come ho. So I'm a one in the pan the bar. Aha, ono so ho be kire no. Na say bia, na sa de no hunsus and so ne nipa bi afiri ho aba sa o man ni. No abefa bi. Nti broni adwon de bo no. Ba yen vi se bi omo ye charitable akeke na omo ye ba nye ne sa. Bosia krom de man a omo won fasodie bi a omo nya in return, di no de man. Okay. But obesa age. And you be catch you say, "Oh, the maye ye di betwam anya no kre." It's not true. It's not true. Nti abosia na omo burugo bebre so na be damage Ghana. And where ye bedu baby no, technically no ya ton wo man no, me catch them. As I see reduce huge loans. It's not good. Na ndi obi betima ya ne so obobosia de, na nsa ne na campaign ni emre. Ana mo fa ye nyina ko president. Ah, enso so minister. Tofi? Papa? They baby land into moon. And then per questions. Yea, ni chatu no. Ni chatu no so anu shi o. Kangai. Ne abawa wedding newra ade. Eje. Wasi eno no ano bro no. Abawa wadi na wura ade wabeyi na wura afiri ho abehye ho obokoko enti na obabia anti asese obabia betima ye threat to marriage, so don't trust your fellow human or baby say we didn't try ukunu. No ba na dwunu mu ha no timi aka say sister mpese wo test me kunu mame wadwunu ha dodo ene bi wa ye fan try hey woni anso ye popuo so ye ka ye clerkio so obokole ye try if say be ma din huni na say odin huni no wani ni huni so wende adui wo ho a no akofa kodu na ajubedi dako obebu kodu no mechi di peribias atrasa wakwa akofa obabia wo hwa hwem a wuni mo ho sa wo pese obabi ba ofie beboa wo sa ba wa hwese nani monyam mmro wo so mpacho mema bi ho a opanie megu akire me kansa so daze papa me ti ase eto ato otaka kwakwa panie ne to ya flat se wa no be ye made sabe ya wo tomatrate na say sorry no tada bi no man kasa de one man the creative man one the creative problems kesi na ehu wa woni professor wukuri wataye sa otaka asa agoragoro keka o no wakotam akoda wo bosia ne megu na chie se me kokwanse abehwe da ho oh tof ma mentonyum asudi da modo seyebe yi nyame aye bete me kra wo wuda nkwa bombo otoba me Christ asu dweke da papa e serious o ni aka se eme okay nkanfo asam no muda broni watwam ho on petrol ade bia no abibifo ye face abrofon face bi da but omo de consistently omo determine say they will change it to become a better society. But African ye dwin kwa echi ti abrofo no dwin kwa omani ba ye dwin kwa omani ye dwin kwa echi nti ne ya yesi ye ntontwene no ye na ntontwene oba te ho ne nyame abonase kwan no a e already made usibi ko twetwete a obodam na wait to say culture. It's nonsense. We have to take it away.
And then they put blame on Christianity, say Christianity na me yato. It's not true. I challenge the society, yada powerful, you're not ready to live life. And you blame religion. Who told you that? Religion come boamo. Because Ghana say religious beliefs are can nipa kukum nipa more. Of course. I'm telling you. What I will go for a time and I'll visit nipa kope busi didi nkofo chi wan na kotena fia dan paibo uguaran paibo. What ye create jobs no more money nyina so na hwe ne ebesi. Ono atifi onu ni bibia the next says so kwa son dem no ko ebo anu bo. That's why. Etimidie me blame Ghana for how. A problem, basically problem of leadership. The leadership has failed totally. Totally. I want you to be country and to Anquana, sa de hunu sa. Oh, Chirachona Kenny. Was he here no uncle for beer on fata so depending be depending? What to say a drew be so? What are you talking about? Huh? I don't hear you, sir. What be brema? A drew no so keke. Keke. So betty me so and to me, satisfying who said drew no so. All because Nipa kakrebi be di diamen just to push those leadership on us. Whereas they know they can't do it. Kakrebi se me kawiza. Awa. Wase ababa wa be yi na wura ho. Hadwion. Na yede ne basa. Oba upi kunu hwe ni bere a wudi nya ye hwe se na wo ye uti se ne wo ye kamadi impressive bemei emema haw eni ye ni niema ye ni tua na kuya kumam ansa na ba ne ebedie wo sesa ne ye ni hunu no a ne ye ni subiri ye sa ya wa wote hwafe wa ye uti hu sakatu sa niema sesa ye ngongran Gongrai policy da hapio toy da unza o resum pesa. So wa ware na wi. To ben. O transi no di dipemedi na gina ho. Da dua na de. Da na ho te sen da kwa adwuma na ne ma te sen. Oba fole ama no street. Ave na ye okra boni o jimikunu. Papa woni mi se no kuremu no. Ana ya me wanwo se yenka so obi kofa ba wane ne betena eye bone yenka no ha dabi o papa etoda nipa enye sika na ne niema edane o bibre mu ha ne tesa because papa some ya kan toda kora oba bi wo ho a o nhye dan hunu nia oyema no boroso a ohia ba wa woni fie wakasa pa o obi o ho a ohia ba wa ohun enukura ne ma entity eboni kosoma momma no se ibisa ba ho no be ya adwuma obetim de ateto ba na akoda na sua ukofa no abaye de memma ne oba motem ho ase a nanka bi o so akatua no nkoso yie o se abawa no ya ma nanim ayahare mom ye mpedin bi emu oduro na companies handle sade no sa akoda wako suku ana wanko suku anwie edu ba bi na pese obi nchen tena no de ya wadwuma ese company bi ne produce sade no ne yaji ho tax amasa wo abisu akoda no a wo bana na wo kunu wo abisu no yatimi de mrawe mo bata yefo otu anu obi de baba asema ji so pa akoda o eni ade o ni atwen dese ndi na koma wo no ada de yensesa ade achi yanim dodo yesram na mum yensore papa case bi beto manim na wasema wo kan ena ama me voice saade we ho me sheda nya bre ne be ma no kotrase because oba no be kan asem efa kwada wakofa no a one no nete ena oba no be complain chere me say ohun say ni kunu no ne akwada no one nete no bibi koso wo muntem ebe koso opese opama akwada no nso a be ma no makwan o makwan se wa hunu wa tede ade no se wa ye se wa wi mrewa de wi akatesi ade wa hu difference wa hu so ye dam so na be ma no ba manimu a papa na meni no din ko na me pese me hunu na dwene se asem no eye no kore ene ye 1 2 eye no kora eden kofa bae ene kofa asade no bae
but bɛrima no nya akokodo ka kyɛm sɛ tɔfɛɛ no korɛ ɛna mebisa ne sɛ ba ne sɛn na sɛ wohwɛ wo yiri ɛne akwadaa yi a woka no asɛm yi a ɔsɛ tɔfe mpɛ sɛ meka no korɛ kyerɛ wo sɛ mehu sɛ obi titi obi a na ɛyɛ meya nti nipa a yɛtete no ayɛ na ɔbɛyɛ part of me makoma ntimi nsɔ saa adeɛ no nti wotie bɛrima no asɛm a ɔka deɛ ma ɔkɔdɔ akwadaa no menkasa deɛ nsɛm na ɔka no biribi na kɔfa biribi but ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ɔwɔ fi a kwan a ne yere no de akwadaa no fa soɔ no ama ɔno nya humɔborɔ bi ma akwadaa no ɛma no dɔ no more because sɛ why sɛ because no so ɔyɛ biribiaa ne yere no nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtie no sɛ akwadaa no nso yɛ obi ba sɛbe ɔyɛ biribi de boa wɔ mo ɛboa wɔ mo ma because bɛrima no sɛ ɔnim sɛ ababaawa no ne dware ne ma siesie wɔ ho sɔre anɔpa yɛ aduane ma ne ma ɛkɔ skul nti sɛ bɛrima ɔdɔ ne ma na obi ɛno aduane de ma ne ma ɔwo ne si ne ma nneɛma sɛ ne ba kora firi skul ba na biribi na akwadaa no nsu a ne maame wɔ hɔ abaawa no wɔ hɔ ɔbɛsan ne maame ho akɔ abaawa no hɔ de ne ti akɔ akɔtɔ nso bɛrima no kyerɛ mu sɛ saa adeɛ no ɛkɔɔ so wɔ fie ne ma no nya adɔm a ababaawa no a n'ani ba no ho so no wɔne nada saa pɛpɛpɛ na teɛ ɔho mmaa no a ɔmo yɛ mmaa warefoɔ ɔmo ɛwade yɛyɛ ɛwadeɛ no ɔmo nti aseɛ sɛ na menim mmarima bɔ bianko ekunu no bɔ bianko so sɛ na ɔmo hu nneɛma no yɛ ne saa ne mmaa hu no nneɛma nti yɛ ɔbaa warefoɔ a ɔsɛ ɔte nneɛma bi ase na wohwɛ sɛ wode toto nneɛma yie ɛnti saa ɛnyɛ sɛ bɛrima no nnɔw but ɛbɛdu baabi no na nsakrayɛ kakra na ɛba saa biribi saa bɛbom na obi yɛ abɛyi hɔ hwɛ bebree yaa kum mmaa no yes ɛfiri sɛ ɔne bɛrima no yaa na adeɛ no anigye ba mu a bi kora na ɔfɛ suma se akɔ akɔhunu abawa ne maame ne ne papa na abusua a wɔn tiri wuo wɔn nim sɛ emusuo na sɛ wɔn okura na tifi hɔ saa so wɔn ya na neɛ slow poison sɛ wɔba na eyi ofiri hɔ so enti no yɛhwɛ ne yie ɔho yɛhwɛ ne yie na onyame wɔnim de ɔka sɛm a onim nea ɔka ɔno bɔɔ yɛ bɛ wiase yɛntimi hunu nyansa nkyɛn no na yɛnya hwɛ yie papapapapa nti saa yɛasase yi soɔ no nneɛma bebree sɛ ne sisi a ɛde ɔhaw pii na de ba na nea na ha adwene ne sɛ abaawa no waba na wokora na ade no kɔ asɔre na asɔre no wakɔdi ntintiman asɛm no kaeɛ no anaasɛ ne ka no awie ka na wogyae nso asɔre no wɔnyaa fi sɛ wo na obɛhyia wo kunu so what do you do so ate ase enti ma warefoɔ nhyɛ ne so hwɛ me adeɛ biee ni hɔ a ɔbaa bi bɛtumi ayɛ ama me a meyere bɛma ho kwan sɛ ɔnyɛ ne ɛboro no ɔno tumi yɛ so da yes ɛnyɛ adwuma ɔma kwan dabi ɛnɛ nka sɛ o me trust me kunu nti yɛ trust o yɛ ntrust o ɛyɛ principle simple it's as simple as that so adwene kyerɛ ne sɛ adwaman ɛyɛ amena na ɔdasani tom a ɛmu firi ɛya enti wotena hɔ ma bibi saa to na wokunu tom sɛ wom asemato ɛfi sɛ sɛnea young girl no de ne nsa bɛwura na som ama ne takra dɛɛdɛ kɔmmɔdɛw ebi a wontumi yɛ dabi ɔyɛ ne ɛboro ne atumi yɛ so nsakra yɛ ba ka ɔkɔ hɔ anani gye agyei tie nuanom ma yɛ mu sɛmpa o obiara manani nkɔ ne kunu ho obiara nsua nneɛma de bi nka nea wonim ho nyɛ ne ade firi maame fie ba a wɔdeɛ no ase no no nko ana ɛyɛ adwuma fa kakra ka ho okay ne pagya mu
Benye lovely. Wow. Baba. Ovina wo monyo mo. Me pesa me dame ho ba. Me gra pesa me dame ho ba. Okay, abusiafo enche na me bebi ahoma no. Wo betime hase na waba ahoma no so. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 minye wemra permission Herbal Center. Okay, whatever. Baba be ka mo ho asema me mfa course no kakra. Me mfa course no kakra. Hello. Hello. Yes, Doctor. Me ba cho ka twu free radio no ho ma me why. Hello. Hello. Kafra wentimi anyina so. Hello. Hello, Tofi. Amena. Better good evening. Good evening. Tofi me hoye na won so e. Arade adom. Benyame ase. Ene papa kasma ma na tuma kuma so pa. Na me sila na o ma me kwantenten. Na Tofi ni bibi. So okay. Yo mai we ma. Mpefo bi de ni mako. Ade o mo sa se bibi asa ko fa enkrofo 7000 bia. Yeso mo nya adwuma ne nti o muka. Getting to 2 years into o muka. And so you still na ye ndo so mo say mo mla no mo medi o man ni. So o de mu nya ma nwa hene. Ma ti sinya o de ba bi admo no de ba mi si wo. And was hello. Hello, Tofi. Ma. Doctor, good evening. Good evening, Obapa. Tofi back na mo e. Ami adom. Tofi say ne ayi no aye kama pa. First day na e ready no yake ba say the moya de bibi adom e da man. Is it a muda ho? Batan. Mami ntio. Tofi pa so ba pa ka bibi say ma no. Hello. Are lines here na ere. Hello. Hello. Hi ma. I'm a told mama do. Ejo so udi ni ba bi aframe me free. If I saw a friend, I make a so free. Okay, Obapa mami ntio. Yeah, but papa say no way pa. Say what the letter. Na sisi e na. E say na wa kan o bebu se mi. Say yen nyina afa. Waka e be twafi yen nyina so. Ndi dey say me ma say ma me bi ta ne say. De wo du anim no ayila ye di akire no so ye be nde. Ene mo koto amenem. Yo me da. Hello. Tofi. Mana. Good afternoon. Good afternoon. Ne case na e case you bra. Oh, Papa, da nyame nhyira Papa be hwe gu osa ne yare. Enye zie Tofi. Ya ndimi nwemu. Bezi si ya program yi ti first Tofi na station ayata no Papa me da mi ndimi na. Me na no inya. Muna la mi shia wa me chia wa no. Okay. Ame ka mi chi director Frank Eka no. Ampa. Okay. Program no boy papa. Apostle de Nyankopon nhyira no. Okay. Ba bi ona bia ye se obom fa ye ta na chi. Nye ka Tofi ke benya lipa bia. Ebe te kamanya ba TV o. Sa. My friend wife says here also TV I say e ma so. Mate wo dem panfo be ye ho adwuma wa na Na mo mo ani na ni je kakra pa mo. Mate wo de ye mo mpa kakra krebe. Hello. Yeah, Tofi. Mama Jo. That's it. Menim se bi abako. Uncle Pando, many one that can senior. Me no shopping and if I say me ka se pizza so. Okay, oh, you want to Nyankopon sha papa. Na Tofi ni say rebels no. Any terrorists no. Be the be a way the main sponsor yes. You also be who be na fit tell it. Obenya ska wa hin na dia to tu. Akoto tu.
What ya oh benya sa pick up no bi sunu dan ko na mu kota no we so musika na eto abi eyo gegenchie bi a wadidi amen na totu ene ka se da no mana mo mo se mo fanko kumu nuam what ya say na me ya wo tire ye nti esi obon pa se ta gegenchie ska kwa ko mu nya bi so di mi a ya ka bi aye nsemu again any power back to us so being so to we check documentary yes someone yes and yes we saw my family star yeah so okay yes I bet me a short family it's cocoon no ni pa na mouse can no bush at ho it's a problem maybe I say Mate onia me da se we okay here ye beto abai ye obi o ha ye sheda communist ka say wo ko ye dede kura wo ba bi keke hello Tofi. amena That was a party to be at Papa Bray. okay That was a yes, a fan of Catano. That was a Papa, I mentioned by but my mention so for 20K somewhere. They be sorry in 10 years into so we can't be now. okay Mate That was fast. okay bye hello Tough. hi uzi no What to say? Rade adomo Yeah, the opinion I church for now. The Bible verse, yeah, koye. On church, we say, Sunday, manu, a season, and answer can be all right to me, sister. eh A honor, not me, yeah, yeah, kakra. actually yes yan ni na wo kana Ah, dear, you may, I walk up the no, you know. That verse now can kind again kind. I'm not saying what was I will be saying a question or say a dude so why is season okay how one on a man trying to say won't buy and many see ye myers. Mate The Bible and yes said yes Tiana as I say a funny dude season beer. It's me sister. me da se we de papa me sure say be ye disua foforo da bi yeah hello yes sir Tofi Tofi na to say Rade adomo ene de modi ba bia o ah masa program na me sa program ni program ko je o the full program Sompa drive no my god ya mi sham na apostle die e say in sham no kan the chiku pen drive so na obi abi to na usie yan tresu ai you can make am na se da ba Sompa be ho apostle na mi na kasa okay ai da ba se pa nya mi sham Mate yenso ye da mo ase aha aye Sompa 93.1 Shannon nso say we ye Sompa drive ye fa na Menim hello DJ Tofiakwa. yes sir DJ Tofiakwa. we international what ma minti o Indiana Duncan, most official taxi driver you are about. okay Duncan ma minti o Yo, DJ. That's it. okay The Diana, Mekasa, Mekasa, Emma, who are saying, the tail program. that's it Now the team first plan of now, I post it there. The telling you, we can't find to turn up. Papa, in you. Oh, when you papa, and a future be asked. Now, when the family put me to turn on, DJ, let me shamble be near to Papa Future. that's it hello Papa mama do you so be na opani na mi sham okay okay mo station mo bia mo ga no edi mo pa na mo pa so so ni ana sa station ni nan ka sa no abi bia ga tishu bia ko okay oba kaya na no ye program ka tire mo se ni se empani information ma enu bi si azale tu na mo ani ko yin so mo ko so okay ka entonso still up for mo ya ho no ah mo na mo ka fa nso no na ti yo se ga mo onso no wo wati am e su da fa ko bi ni na akwa ye ohun o ma ko bi ni na that's it na chisa haya me ka say me show so na wo ka ho asem yeah okay the person no o for ka kwa so a na dia so raise na wa
I have before some year, I have before some year. It is a car before the bit of the other 2 years. Okay. About the number what the China, you have to almost 3 up 1 more. Only the horse Resica. And besides, my only name is that. And the other almost Resica. That could be, and by the also, that could be a more. See, may that see. Hello. Hello, good evening. Good evening, senior. Coffee, I told me a radical crime, na Menim Suni. Hey, my idea, Yamisha, with my family, if any TJ, make us a free, mine. Okay, senior. Hey, the whole a commencing, I want to war store, I told Yansa Umo. And he saw none more, you know. Hey, yeah, start be in your own. Because I saw the no at Yansa. But it's already at Yansa woman. Let me know. What baby? That was in my family. About the other work. Oh, David. Hello. Obi to me can say when I said was the ashore was it Monkwana most yet 2 years. Let me see. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, senior. But my radio never on channel call for mommy. Why? Yo, Mate. Okay, mommy, till now, Mount, mommy. Yo, Papa, because you now, we have to work and remember, I tell you, I remember, I'm a do you apostle number? Correct. Martin, what is it? I'm saying, wow, open this will be Shana how. Yes, answer. This all called victory. Because, old man, I can't say the number to your pa. Masambu Kunamami, Miss Remo. Miss Mule Maya, me, didn't attack a crack, over Transia Chama, and Jansen, I made the Amano. What if you were my mid in number could to your Mubikuno? Mube friend, ma. Assemble, eti, Ubeso, yeah, what the Obasum Wednesdays, dear. And at Thursdays, we nya papa ha. Aha, auntie, Miss Remo. Papa, mommy, share we me ni free hona memra na se. Ebia will be a me aka na me ba chiri ebia mama be fa second part no. Course no. 0551931931 0548931931 and near man na papa ton boas ya se no. Mami kan for permission Heba Center or the Numian San Abedjaso. Tie. Meka permission Heba Center. Eye ura ke for Solandi ena edisa nri aba. Na ye wo permission Heba mixture. Ewiase yiri aye didi yanom na efin ka nipadua mu yi no. Yade beba. Ntontom bewe yen. Na ntontom no we yen a ye hia ma area dura ye benom. Ene wa uji tum abrofo dure wo no mo a sanso kwa di nsunsun abone kura san ba yesusa no na ye nananum dudu a wo no na ye nom no na ye ho den te to da obi kura wa ese we de waje ahodin ro anya hwe o chese wo sora no pa na ba ma obi ano wo kwada anwumira wa ma obi ano enti ni padua no wa hoden ntontom na bawi wo a wo be fa wo ho adi na wo call ba bi Mr. Obomodin se obenya permission heba mixture na wanom. Ene wo permission famike no. O sheda ye de mama. Toda oyoba ohu se wa hu siesie no enkoye. E toda pa tieniye. Enye se oba wadware ahye atare a wa hyempabo a efa age watch a efe enihia. Toda oba bi ti sanso na wade kora no aya asem because na himfie niema nkoyi onya brem fa man ho bema bia nso pe oba osiesie no ho yie enti permission fami care no na me kamfo de ama wo se bomodin na hyase anum bi emo nipadua no ensiesie nipadua no sabi oba bi kura wo no obu ni nsa buo no mu no eniema ekoso wo ni nipadua no mu no aya na ha adwene fami care no pebi nanom ebeboa eye permission nse dinu ne honam ese ene ye wo permission berima capsules eno nso eno kra de oba a utie mi a okoto a wuntimi nsore na usisi ye wo ya
bo modern so obepe bia no wo ye bema nso a eboa wo mema ye no na esan so boa wo sisi ankasa ama wo sisi atimi aye adwuma bema de nukureni esese wo sisi timi ye adwuma ma wo yere bo waba so because sisi no anhye da nya adwuma eyie ama oba no amo waba so a na kire se wama mema nyina ni magu aseda bia me kam se wo ye bema na wo kosinanim de a wo be frɛ match no wiase mu nyina no mema wo na wasi anan wo ho nti wantim ankwanko ye hwe na kogu ye nimu ase a we oba no ohunu bema bi office sa na bema bi ate to ye bema na wo kosinanim a kire wo mema ye ma mema ya kanso ye nimu mra nyam na munya asam kototo papa so ana etwa bɔ mema no etimisraw permission berma capsules kefo solandi na ede aba 053 no 0532 667 334 0532 667 334 na emwao na minkancho se Joe Apple Electricals ena mekamfo ede amawo enei both electricals ayina wo airport runabout eho ena wo both enemu nyina se wo de se wo electricity for ma contract me ka kire wo se enne Joe Apple ho na monko ton ne ho na monko na owo signal cables a eye papa chase signal bia ni wo wiase a ukoton sa ni cable ni bi na wo connect ma no a yesi otwitwa si na hwan na internet ne na hwan dabi ono ne homa no ntisa na Joe Apple na nkasa na atu kwan akọ na wahwe ye Ghana ye weather no ne system no na wachire sede ye niam sitie no so munye ni se ya amayen abrochire won tantete se eja dedam eja to ha dan eja totom dabi weather no ne system no omo wo ho niam o ma ye papa ha ndi na e wo ha no so okọ China so China ayesi we China for niam enye wan ka cho se enye ko ho ye wo papa American for even iPhone ni wan no ye ko gina China for na ye ko ukwa nia wo pe no no e na wo kire papa de what na bro chere mi kan ne bo no say different different but yenu anom na ya no mo ko fa cheaper things yes and e ba nti wan ya be ka se China ne manye good eti abusiafo sa na yen ye papa ye fa ni Joe Apple Electricals wako kire se yen system no ye weather no heat ankasa enti cables na mo ya maye no ho kura se de mu besi akata ho mo nkata ho yi na ba bia nkote ankofa asem amba nyame adom obi a wako Joe Apple ho ama kire ne se wonko bia na okwa odi adanse odi okoduru ase Tofiakwa se papa memra be ma me discount sa na me na kodi nkomo number mienu na me de ma 0246 905 898 0246 905 898 and I say 0543 934 550 0543 934 550 wenum ene adwumaku a o masomase a metimi ede sa show yi ede bro wonso a wutie mi no wo betimi abesomase na meto me bo ase nso abo adwuma ho dawro di amawo na me mo adwuma ho dawro so a wo bebo kada se nyame ti ase ye beto ede amawo nti mo a mo nso mutie ye as a listeners no ana viewers no san krofo a ye bobbo omo hu dawro no mo nko wo nchen koto ade na omo nya sika ni bi di abesponsor ye na atumi di programs a eye kama ede abrabo baba ovi ye be ye na ya sore so eniema ya bobbo so enei no eye nan ebi kura radio de etoda kura fikura na obi asi Africa mu ka na otim na ayi kura nim wada roma se obetimi di sima be mienu abono tofa kakra bi amami niema nan a ne wabobbo so a yesuen na yenya musue hu yo tofe na de sua ni nyina no fa niema nan a onyankopon asem boy ho kokko Proverbs 30
sɛ nke be ye a yenhwɛ sɛ ensie Proverbs 30 verse 21 to 23 na saa nneɛma na no si a nipakuo biara mu esunsunsanso no nyɛ esunsunsanso no nyɛ no ɔkɔfa ba enko ne ka no ɛka obiara ndiye bobɔ so a ɔka obi a ɔyɛ akoa empanyini mfata no nenso so bibi nti no chinchina etwan nkofo bi no mpɛsɛ ɔmunya akonya edi nipa so abusuam asɔre mu ɛhadwene ɛne yɛka ojimifo nso a aduane ahyɛ ne mase tam ɔno nko na ɛwɔ bie ti na aduane ne nti kontrol ana yɛhwɛ ɔba wanya awade nanso okunu eni ne ho dɔ sɛnea ɛno nso de nsunsuanso ba ana ne twa to okra yɛ ɔba ogyeja no ho ama the maid ɛbɛgye ne dibre ɛno nso so ɔse tro ne se eyimusuo na bɛrima bia yɛsa na ne munyam kɔfom bɛrima bia sɛ wotena hɔ ɛma waba wa ɛmfa ho ne mmɔden mmɔ a wɔbɔ ɛsɛ sɛ animunyam nti ɛbɛyɛ amabawa no nkɔ onyankopɔn kasa kyerɛ Abraham Hega ɔbaa yɛ no sɛ kyerɛ na afei akɔkora Abraham ne ni agye ga ho a madam yi friends yi maame di sempo e maame Sarai ɔno anso ne kotu afutubɔne saa o sɛnde ne mba ne bia ne gyegya wɔ mo ho ma saa de no ba no so yɛ wade bi wɔ hɔ akɔda bɛba fia bɛboa wo kra so onya limit nse so ɔyɛ to ade obi wɔ ha ɔne ne kunu bedroom kra na ɔmakwan na me de wura hɔ yɛnyɛ ne saa ɛsa bedu baabi no bibi kakra bi si ne nsakra ba pɛ na anunguase na ɛyɛ aba nti bɛrima bi anso nhyɛ ne so ɛmo atenka ɛnada o atenka no ɛyɛ nipa mu adeɛ bi wodi akyira a wodi wabɛgu anim ase ɛnyɛ papa enti ne nyame ne su ne bi ne ahohyɛsoɔ ɔbɔ ahohyɛsoɔ bata yɛ ho ti bɛrima bi ayɛ nyame nsɛsoɔ ɛsɛ onya ahohyɛsoɔ nka sɛ ɛyɛ oda nti na wodi ne saa sɛbi mane mfirifia so ɛnyɛ fine na tena wade ho saa because oyi ne firi no obetena hɔ a ɛwɔ na behu ne suban pa sɛ ne oti o beginning ni de sɛ ahobrase o de gye ade so nti ye nhyɛ ne nso na me de minka be me bia betie me a oba de one ne tena ka hu sanje bia no wafa wo nsɛm watetena wabɔ no ho ka ma mfomso no akɔfom kakra enya de bi ehu so de beku de a katana de hu saa nkofa bibia maha bia betwintwan na ma wadwene okina na akwakoye nsɛm bebrebe mfie da wo ne ntem ababa afi no obeye sɔre ane trase yesi no bidwodwo rofrof ya yehwe ne lem ne yemre wa ntantana wa na yenja ma ya no ma bebunu no na omu da chi omunya bi oba beda wase anwumre asida wo Christ yankopon nhyira nso na wo hwe nyame ya dum na urade mbefa ye ne yatinkomu a ye behwe obi a wakwa ahihiem emre dodo a obedi na ahihiem no egina wa usuba so time a obespending wo yes issues wa ahihia bremu no setu obetwa setu ntwa ene wa bahuni se nkofo bi o ha wiase etie no o ma ne prolong o problems because of attitude towards problems some go through enti ma prepare hu ne ma anadwi dina che se onipa problem a obekomu no ai kwan obefa so obefiri mu no ai gina wa so so problem no be extend set you betwa any usuban se ne our react to situation okay papa meda wase asida wo Christ yankopon hira kasi man na kwabra kasi ni